Na arahosam bi a asie wo Sikaman wo akrofom wo akrofom ensim wo Asante mantem wo wura bi a wonya mfie aduanan enwotwe kodwomanu ahia ne nkwanhia maame hega aku abone paase wonko nafuomu na onkoboa no ewi akire electricity fo nhoma ne bi aduana wo buo ne bi abu electricity no ama akire no ama pani ato na nanom nse adu munsam Adom TV amane boni Isaac no menyo edeba mi kopa bibia bedi ene me beye den enenam abrantie bia wanya mfinhia aduanan enwotwe a ne din ede kwadwo manu wobehia na kwanhyiawuo ewo bia meginan ya ne nyina ene se obobo wa bi bone pa se afiaso oba beye afuo onu edi biase abafa emun di akwhye mochi asisia yegusu a yetuhu anamon na asisia kanya no so adum amanam enunti afi na egu se yesigi fo momodin aso mo bituna beso aman sebe obeya omo a omudi light ni di dwuma titru clinic ewo Sikaman doctors omo yusu ndrodi say yare no ombetumi enya light ni di dwuma wo so omdidi wo clinic ho man didi to mo ko store na mo ye nikinika a bi etumi enye bi to de aduane di no omo nso light ni me me sebe ya bitumi aboaye aha ena maame a wone papai obone pa de ne ko eye afum ho so nkotwa ne bia emfa emana Sofia Ntoata light ahoman ekum papai na ye bisa maame ne se wono ena na wo afum ho san ena nkyeremu esi etie moto ni bi na bepie me so ka me so me kumi hu bi efize me nu obi a me ma me kula yale ena yale sapia me nu obi a ona sekwesi we atobe eti me so me kumi ho na moto ula na je be sekano obudi mi befie eti arafo ya fire bibi lembra mini na busu afo no wo ma ndi ne ko hospital no so desa te betaye kula minya mini obia ba me yale eti besado afo ene misado fo so mo muare